Yeka Katamanso War. Katamanso War, yeka ho na yekoe. Na nim say before Katamanso War no. Na 1824 the Battle of Nsamako. Say emuna itwa such as Makati. Asantefo kun such as Makati, Trinity. Enti edu baby na fe asantefo ni bi ewo yentam etiti ha baby ye people iso a ana ohene bi wo mampon efre no anoba asesreku okunkun asantefo ni bi nti eba se asantefo no so eye se ombetu yeso sa na fe yanya George McLean ono oba bedi place governor governor no ade asantefo so unkwa so wono wonkoko a enye yie nyina nim se the allied forces and a kaboom and asantefo ye no oni si ani na de tini se asantefo no ha no monam na de ya hu se ha no befa no ese da suma grofo achimfo ka ho gwapomfo kakra ka ho ekoye spy ewo asantemam na ehu ba bi a route a ombefa na ehu se aha eka route no ho possible routes a ombefa no aha ka ho enti on ba no omukura odosu no eye de bia ehye umbrella mu ena takrache abofra na otena ohene anim no nso so takrache no nti enye ade bia keke eye busum na yenim se okonfanochi ha no free konfanochi free ha enti saa de no a no mo de ba no konfanochi na ye ma on odosu no yeah konfanochi na ye ma on saa umbrella no na de wo mu nyina no konfanochi na ye ma on ena ha so no mo de befa ye frɛ baabi akode o krum ha ewo ye ne asese asofo ehye so eho ene capture odosu no okay enti nana we dim twan na che se odosu no enye dodo ha outside on the battlefield but ye ha akone ye capture wo ha nti no kodi nkugo dodo ano ye capture ade no wo ha asana okodi nkugo dodo ano enti se obi fufuru bia kese won na eje odosu a enye no kware mami bisa ade bi se ye ko akon wa nkobi ana wa nimu akote obi akora nimu o na ya kodi akon anya ade no emu ade a edimu na ya so ade abro se wo na kohwe so what bi da ade no enye ti se u phone ya akura wo ya na se akonwa eye suman bibia ye suman bia anso no ye captain keke o yeah ye captain keke ne o bosum bia fra na sabre na owo kro yim yeah da so wa ha oh wow but oni krom ha one of our villages na say no man bi wo ha abras kakra eno na ye de capture asa no ma na me ka kire o say konfano chi na ye ma won iti say o say konfano chi free ha na o be di enya eso hwe ni ye okay nana wasi mu ya me de nana ho me kakra ma na mesia ba mpempi no ye chimpa ye chinchin ye kokro bi so na won so kire say wo bo asabre yidin enti ama ye me won a say won so wo tumi na wo fre na asabre no say asabre kofi na won ne koje odosu no kra ma odosu no be di won sem for almost 50 years and san if you ba Apirede if you Apirede anse na kweko enti ama say no nana sa ho no akoye emu dakro mepese baby a asabre no wo no sanko bi wo ho a ye be kwa kwhwe na ye humu no kware pese ye ma ye history no etie yo nana minim se wo de wo ken na che se
akyinye bi ani ho bio nana they say na say pese me kire o bibi kakra say wonim say edu ba bia say Asantehene kra oya gunani what is that sound that okay me ayokuna na aya meti konfanochi yeso onya chiboni but say krofo aka they say agbefu nyina say ofi ho nti eno there e be ka but Asantehene a oti dwaso sese Otumfo say tutu ono akasa aka wa acknowledge say ade no free Okugwa ama watutu ne nan aba Okugwa mene no meka ho na ye receive no say ade ade dankwa the late odi ni 40th anniversary no Otumfo say tutu bae obae no ye ne ba Okugwa kotena ba bia Okugwa konfanochi dan no me ka ho na ye ne kotena ho okay do you say onim say konfanochi fi Okugwa onim pa na akuapem ahemfo a aba atwam bebre jomo hu say ade no fi ahwere ase me say konfanochi fi ha anya say Apirede but ye wo konfanochi senchire ni bebre wo Apirede ha oba hanso ni senchire ni bi wa sa na tie ye kwa ye bi wa so bi wo friend no dedeku kwa ye twam ho ahia na ofiri Okugwa uze Okugwa hokra no mutan na ni kakra sana ye bete ni no wa be she ha thick forest no wa be she ho din so na wo ho no na ho na oye ni yankomade de na se de me na sisi ade asu yi ebo bi wo ho asisi a wo ko ho abehu de de na ntabon yi apiepie wo abono so sisi a enya tourist site ba ko enya ba ko mpo ya bobo bebre so wo konfanochi de no wo pese hu ba bi ode ne nan sisi a drodro na ko internet ne so ba bia wo se ode na chi kotwere wo kwa wo se wo ho hanso ba Apirede a benya ba bia ne nan no na chi anu so bi wa ebo bi wo ho a oye ni no mani wi anu akoda adan ya oda ba bi oda ya no atiresi wo bo no so sisi a o okay nti accessible a so bi pese oba no sa na tie ho okay nti mo reba 200 years no say places nyina ye places a eti say mo bana mo behwe wo ho bebre na nam say pikura kan na mre ni nti akode ye fra ho akode because Otumfo obo man what is that in that obo man umbrella no sa na ye fra no obo man e ho ni capture no nti akode a ekura Asantefo no na ye ho na ye nti ye fra na akode e fra akode no nana afi 200 years mo a very big role to play enya afi nkua ye kan dra because nana say enam sa Katamanso War no so nyame bi a ye je intina yetumi twodra sa papa odosunu na ye the major one sa na se mo nso na mo je odosunu dia na ne mo ni odwira no se odosunu na wo ha betumi aka se wo ha na ye mfantena ka mu odosunu ye mfantena ka mu emfa nante awia o mahene so wakropon nti tembia e betwa dwira no ese se ye de kɔ wo de nante wo ye de fafam anajo nya wia ye mfantena ka mu e bia na wo de usu akakra na ye kasa ye betwa odwira da ya wada no ye kasa Apirede fo no rebo obi a dwane koda wo ye hwan wo akoda na emre asesa nti ye hu sa de no bi na nka me bisa ro aya mu play wo bi nti ye ne ewura bedi nkomo na bisa se me ne ni hu nkomo nti mi pese ye de betu dwa me ne bedi hu nkomo ni ahwe kwan ye befa so na ma o man nyina hu se ono akasa de bia o acknowledge se onim se Apirede eye ba bia penifo di noma ekokosie nti se ba se ye de suggestion bi kotuna ni ma me yiri se obetu obeji atu no man nyina hu se eye Apirede na odosu no ye na egie nyese obi na egie o de bre na ene ebia kuro bi foforo bi obeka se ho no ofi nkran ba eben jama kuro na gidin aja Apirede kane no na nyesa na tie kane no ye gidin wo mbema ye di mbema so ye ka bema wa ben owo nro na obetimi agi sa de enye se sisi a abrosan ni ade na de jaji kuro no sa mre ni de na de marima na apart from odosunu mutumi e capture niam afufu bi kan se sa de no eje ye no
ɛnyɛ sɛ ɛyɛ yɛyi fi ayi no mu o saa deɛ no nyinaa yɛ capture no nyinaa but ɛno na agye din ɛne ntakrakyɛ ɛnti ntakrakyɛ no sɛ ɛwɔ nifahene wɔ ntakrakyɛ but ntakrakyɛ no ankasa a yɛ capture no deɛ ɛyɛ ɔmanhene deɛ Okoampahene deɛ nti ɛno so na ɔhwɛ na ɔyɛ bi ma nifa ja ɛno nso so wɔde nifahene yɛɛ a ɔman no bi ɛnyɛ sɛ yɛma no kɛkɛ na ade na mo a mo na mo gye ade no na sanka ba na sɛ dibia bi anaasɛ wɔyɛ ahyɛnsodi bi a ɛbɛkyerɛ sɛ nana Apirede ha ɛna mo di saa akoten na yɛnsa ka biribi saa na wɔn atuma ma nifa biribi a Apirede nso mo wɔ ahyɛnsodi bi a wɔde ama mo a ɛkyerɛ saa deɛ mmerɛ menim ara ne sɛ yɛkɔtwa dwura a Apiredefoɔ nkɔɔeɛ a yɛntwa dwura no saa na ɛteɛ fititititi na sɛn na ɛno ɔma asesa nana yɛbɛgye nkyɛ bia ne yɛgya na wadaro yɛnim sɛ wɔ time mu na asɛm bi na ɛnura na medi ho nkɔmmɔ kan no wɔka se Okoampahene abrafo a anaasɛ Apirede abrafo no ba ɛnyɛ asɛm ketewa nana over the years yɛhu sɛ nneɛma no nyinaa bio nana fa yɛnkɔ back to history ɛyɛ dɛn na wɔn nsa bɛka saa abrafo tumi no a Okoampahene nyina abrafo mfi baabi yɛagye Apirede dɛn na ma mo ho yɛhu saa abrafo yɛ nipa wɔ ho yɛhu paa nti dɛn na ma saa tumi no ɛbɛdi Apirede na dɛn na nansi yɛhu hwee mo sɛ woka asɛm bi a ɔsɛ woyɛ critical analysis a ɛsɛ sɛ ɛsisi biribi so asɛm a woka yi kyerɛ sɛ biribi a wakɔgye no akɔmu no sɛ obi bɛgye a ɔde ɛko ne baba bɛgye afiri nsɛm ma capture biribi afi war front na mede abɛto fie a nipa ko a megye firi ne hɔ no ɔba bɛgye a gye so ku wanko a wontumi nye enti ɛsɛ sɛ yɛnya nkurɔfoɔ na ɔmo wɛn saa deɛ no na abrafoɔ nso na wɛn saa deɛ no enti Apiredefoɔ ɛna gye adeɛ no ɛna yɛde som Okoampahene nti Okoampahene nso so ɛsɛ sɛ ɔpɛ nipa ɛbɛka Apiredefoɔ ho na ɔmo bɔ ho ban enti ɔmo a ɔde wɔn baeɛ no yɛ abrafoɔ ɔmo yɛ abrafoɔ ɛna esi mu abrafoɔ hene nti ɔmo ba abrafoɔ no ɛde ade ne ba na yɛde but nam sɛ Apiredefoɔ na gye nti no Apiredefoɔ na hwɛ so na yɛn nyinaa wei de wopɛ na wobɛtumi clear all doubts na ne nam mframa mu yɛtumi ahu na yɛateɛ no sɛnea wokɛsɛ Okoampahene de abrafo baeɛ no yɛnim sɛ abrafohene no nso fi Apirede no anya biara ɛyɛ guanfo no biara na mofa na abrafohene na na meka kyerɛ sɛ obiara firi Apirede na odi n'agya adeɛ deɛ a wontumi nka sɛ wɔyɛ sonani anaa wɔyɛ aduanani wabɛyɛ guanani ebia na yɛ ignorance ana ebia na akamfoɔ no ne ɔmo dɔɔso sene yɛn nti ɔmo de ɔmo numbers no ɛde ka nsɛm de suppress yɛn amammerɛ na no kura wɔ mu ni sɛ wo de mebusa sɛ wo minim sɛ wo so yɛ akan wo maame abusua na awobɔ mebo a bebia wo maame abusua na awobɔ yɛso yɛni yɛ maame ade wɔ ha so bi abrafohene sesei no abrafo no deɛ no kura wɔ mu ni sɛ agu abrafo no deɛ agu na mmom